Mpanyinfo se ma memfa me nsa ntu kom kakra na de adwamammoba. Ai ma memfa me nsa ntu kom kakra na de adwamammoba. Pia mpanyinfo ma notene na mudi kan so ebeyi watepen na wote nso a san ane ekire mu asibi ekire wo. Sack of wisdom nie bomodin sai na wahia min obemmo wodene atenase na wagye ebeyi enkire mu ene de yekeka ho saa mede ebeka ho no moma yenko mpanyinfo se ma memfa me nsa ntu kom kakra na de adwamammoba. Ai utie nyansa kotokuo de tie no se ade a opanyini ete ho a obehunu no akwadaa ufuku bedu ya mpo a ebeye dinamaw so obehunu eye saa de koro no enam se wo ye mpanyinfo nti wompa anyini ama wonim de mpanyinfo nso kae ne hunu se